Yumre yeba na yede ebabesum wa ha say Sompa television so die sa otienka obono ne afomantem ne mu a Sompa 98.9 FM ekutemu sa wa santemantemu a Sompa 93.1 ekutemu na eye okobono isoso a Sompa 90.7 ekuremu anwumre ensam no doso na poso nie Ghana ma de hia bi omo ye omadwene so be demonstration de etia ntrumu ho nsem no omo aye che ne nya baso Honorable Sam George Nsembi amane omayemu Chief Justice. Ghana Medical Association de atudwa se Galamsey kono wo mo ka ho na mom oye kire ne atuate ne de wo mo ntibi. Abzafo ntete abato Sompa FM ne Sompa TV nsem kyefa pono so nwumre ne se tutuye ne niam aban di gu akwam no wa hwe abosome nkoda wie no na NABCO fo musika akwakokamu no na wo mo atue ne nyina ede amawo no. Peni kwankyerefo a oda GIHOC judiciary ano de atudwa se na adwumayefo nim na wo mo ko organize labor atuate ne bia wo mo yi wakatua ho. Abzafo ye kire semi ya ebeto dwasa chechefo bia wo mo Kumasi Technical University ababonte se wo mo no yade ye kire no ne atuate no wo be ko bi na akobechina enam so ba omuku kese ne nyina ababonte echese sansem no a chechefo ne kan no kro bia ni mani asoso omo so. Northern Ghana Union of SDA sofo na ekasai se Galamsey na ye ka ho asam sa no ama subo kra no aye bibia wo ho. Abzafo weni afufro pinu ani yake kese ne se kase abia wo bia na nwumre yeba na yede ababesomwo yemfa sedama 21st clinic wo si ateke ntire no a etwetwe wo tutu wo no for ne ekire honom ne yewanim de fo wo nu papa yede etu ase ede amawo 3A Herbal Center retrie cool capsules abedwa so akoko no ba bia fifiri wo bia onya 3A cool capsules na sha ase no nomo a Food and Drugs Authority mpenifo agiatum kuku na se bitu amase ahyemizo ene 5G drink ne yegusu a ya ye no nomo enepunu to bia se okọ no na wanya mizo anomo a na je se ade na anyefe anya akono opa hode sunkusu na de adwuma 5G ena ema savim no na Express Group for so adama omo ede abushi akwa kontum say Canada, US, UK, Australia omo bia opesa okoso bia no Express Group for adama ena omo de yen eko afi yegusu akaimo ni abamu naso bio se ni afi bia mfiemiense ne yeba mu naso afi bia se enyanka no afi aso bia yekwako dibronya edidwa to nyema koma ye mano na ejanka no bedidie obenom de obese de obekunafo hwan ena ekate na deja so eno nti na afi bia Sompa television ne Sompa FM ye ba onaso na yesrewo se o simpoa na oteku ne wonkapre no yemfa enkoe na nyanka ne awisia no yemfa nto bibi mo monhye yemfa nto bibi mo munni yemfa enkate kunafo wo mo adeja so eno nti se ye mo se eye anwa se eye tomatoes nkwada nta de nkwada mpabo okra de so betima ye ni sika anke beda wase dodo ehia ne se wo sende e de afa 0598559802 so se mobile money ni agye na inshira no kese abuso e de amanyumako we e na eta ye chi a anwumre bia wo bia ne yetimi abane ababesom wo mede no ensesan na ya obo amale bia boga anwumre mene ajapia apam dada abzafo yenye brain na fe nsam no mobrodo ntwe yenko na yenko tutu na sre ene abasa emfa emmamo yede mo hyase ye de free krapompre mantemo abzia baby amampani na nadodanko akufo do woduro de se oye kire demonstration nom se ekunipa anase eyare nipa gebia mampeni na nadodanko akufo do baby woduro no gebia nko afie ema yagina to konfono chaba ya sabia a doctor for pre ne nkwade amanuo be na wotwe mienu nie na wotwe miensa nie de ene demonstration de wo hunu bi ewo mayimu pa na no ene beto dwasa Ghana ma de hie bia omo eka omo hubom ede mra koto mra so dwafo anim so omo nhwe nyintum na entime ensori ntie ntrumu ene sebi eduru ba bia emrante ne maba wa no emu asem bia eya ba omu tirim no yemfa entwa saade ne nyina mo ewo memu sedaseni etimi sore wose me de me kondo dua
dua na mpese me wa no yenya no no wonko ware dua obi su tumi sore sai media wo na me kon do no me pese me wa no na kwabra ne su gina ba bi tiam sa chenchirenchi ono de ne maame a onyin se na boso me nkono ewo ne to asase su oni maame eno ne kondo so wa no kise se bi mo asem sei na adihye bi ka o mutiri ba mom e koto mrasojafo no nimu a mrasojafo no ge samra ne tu mu se sa ne ma no o se ye sore na emra ne kasetia na omagia tumu awi a o se mampedi na adodan kwaku de ne nsa e hyase e ma no ebe emra e honom na dipa binum so atebiri di akwakode o maye ye court ba ta supreme court se sa amra no ano eti dipa fa hodie so me na benya me fufuo nam se me de bebo mapempem anase me to a se nka wo nkemfa ho me na me wo makono e na me se bi nua be ma pam e na me kon do no e na mpese me bu ne tugumu a wo no feelings na ye wo de a me na me kuta me feelings e na me se ho na me de be kwa akwhya a nkemfa ho na eno na sa amra no a akoto eye o my God ye court batai supreme court wonimu no Ghana ma de hye binom wo mo echese la salase wo mra do ho no eno ene ka ho ama mampani akufado ntimi nsan ye eje no motisi montene so eye ye kire won krapompene mantemu a honorable Sam George nom ene ne domani na nyasem keto akra ewo enkrabonten so na honorable Sam George ne ngo prampram rasebedwane as chief justice wo mayimu wo boa pa ene wa hyede bola salase wa asem no so a wo fre ba ko agise boso miense chi ene obesa so afre sa case ne bio amomo akoso na so wanya sa de no a wo mu ebehu ne ombeye o mrasebedwe fie mu honorable Sam George. We're letting the today we are embarking on this demonstration. We're letting the Chief Justice know that his job is to deliver justice. His job is not to act as a cog in the wheel of justice. We know the powers of the Supreme Court. We have seen the Chief Justice do it for the Attorney General. When the minority leadership in Parliament filed a suit against the granting of exemptions, the day they filed a suit, the next day, the very next day, in fact, that same day, the Chief Justice gave a notice of hearing for the next day. The next day, the Attorney General came to court and handed over his response in court to the lawyer for the plaintiff. The Chief Justice asked the lawyer that he should respond to the case in the court. He should read the response of the Attorney General. And the Supreme Court proceeded to hear the case that next day and dismiss it. So she is responsible that this justice... She has the power to do it. She should stop making excuses. We didn't... Abzanfonti weye aye NDC mrasbejani o wo mrasbeje fiema this year won ngo pram abaton peso yaso won krapompene mantemmo honorable Sam Jata George na yetene kana Ghana fo a omo ekabo mu ekeka ne emasi ani demrei ekoto mrasbejafo animu no na odimu ntintimai pa ne odi animu ma demonstration ba so a wo tutu bie de ama o my Ghana Chief Justice ma me Gertrude Tokonu so wo kan bi enemra no ase ye frɛ ba ko a just so me miensechi eno mbesa so afre ho asem bio e wo court ama o makwa akoka no eno eye ba ne ba wono da ne bema na ne eka aka ho ho nkomo na yesane na fe yewura Galamsey ku a Ghana nyina adwumafo nyina ni abere se abana antwe aba anhwe no ene wo mo de wonkuku no wonkaka ebegu fom na eka ne se yese eka ma mu ne eka ma dampan Ghana Medical Association wono mo so akasa bi na asa wo mbeko bi na mpanimfo de krata aba abontia Dr. Frank Srebo na nsa na hyase no wo kyese no kwasem ni se wo mo kase wo mbeko bia na eyentro na wo mu de kire Ghana fo se CA wo mo hyeda nya hyehye bia ye di adanse se ampa wonum enso de wo mo panie wo mu nurunom ene de ye di nuru hyem nyina egu ho na kampese wo mo anya adwuma na sakratai enne ene wo mo kire de ba abontia wo mo sese wo mo se Galamsey kun no ye ni abere se ede yade bi ba adokotafo ya na besanso abu afaso wo ho na wo mo yi aho nuru ede ama adasa nanso saa wo ye kire a Ghana adwumafo nyina se wo no mo yo anase atuate a wo mbete ne de enya de wo mo eka ho wo mo se adwenkyira wo mo kire ne se de wo mo si susuo no wo mo ne wo mo ya adwene na mu se wo de wadwuma beto ho pa ejai se wo mo tie atuade enya de beba so eno na Dr. Frank Srebo krata na nsa hyase wo ka de a kire wo no ma ewo ayasa bia adwuma num tituru wo no ma efra nuro ni nyina se obi bia nye na adwuma se de se na efata emfa ho se domdodo na wo no mokọ eno nkyerese wo mo so enkobi nti wo mbesom Ghana se de da ne da wo no esom no
Abzanfo ye toaso ye gusuwa dem wo sa eye oye kire ne strike ya Ghana dwumayefo ku batan nyina akantemadinsi awia bo gusu akota from abajo sekwan bia so wono ebe kono na wotwi mu no na opani bia wabene ye pa e wa apade ni adwumaye ho nsensem papa ye frɛ ne Austin Game e ba adwumaye ene ho akatua ene apade ho nsensem a papa wabene pa wakase mpurepuno wakase enhia ehye na adwumayefo ntamo o maka se mampani na narudanko akufo so ntua na mon papa bi amfane na nsifom ama Galamsey no a ese yensase ne mfudie no so no manya ya wo mo beti atua yakopon ya adoma ya wada edi enim ya no na papa no kire se wo hu se amanfo bi ahyase a ajimje no modu omo ho gi asem no edu oma no betumu bie aso modu oma no fa adwumayefo ho se nya hwe omu nsi abotre na wo mo kostraki a ebe ha oman ne sikasem oman ne begie agunum ne adede ntinke be ya enkomo ntwentwen so kakranom ne adede a no pani Austin Game chese be bia ya ba beduro no Ghana se Galamsey ni betime to ase ana se bibi betime pusu akufu ado amene to anama wo ho a age adwumayefo ya strike no a wo ma ba omutirimo poso mo beko no se omunim no omotena ho ema akufu ado na no fo mo ho ema mu jai se ekridimu a Gala ne yehunu se ne no na bekun afiri o mayimu enti we no mantie de obi eka we no mantie akufu ado nanum nsem de no a wokeka de kire hunum no strike ne de o mo nko na bibi mpusu akufu ado na ontu adamo ewo Galamsey nsensen ho ora Austin Game ne nsem nyi. Unfortunately, this is not about salary adjustment. This is about our existence on this earth. And it appears we are on a mission to commit suicide by ourselves. And there is no other body, not even the judiciary, can make the president yield to anything except another body that has authority. And this authority is vested in organized labor. And we were very deliberate when we were writing the labor law to change over from just holding on to a TUC or Ghana Federation of Labor or any other body to deposit the combined effect of organized people organizing themselves into an organized labor. And I'm so proud we have done that. And so the way forward is to ban all forms of Galamsey activities, whether it's community mining, whether it is small-scale mining, whether it is so-called illegal mining. Everybody should stop for a minimum of 1, 2, 3, 4, 5 years to enable us have a restoration of our water bodies, to enable us have our ecology back to normalcy. And therefore, we can protect ourselves and stop the deliberate killing of ourselves. So what should be done is what organized labor have done. Tomorrow will be Wednesday. Thursday will come. Are you not surprised that we have a government? I have a lot of respect for my friend and brother, Nana Akufo-Addo, as president. Yet they are so silent on this issue. Whatever they have said so far is nothing to be worried, to be concerned. But for now, organized labor is the only sent savior to set us free from this suicide mission that we are embarking upon in this nation. Abzafora Austin Game ena yetene nken. Ene said yewura Austin Game kan no pani kwankyerɛ for GIHOC distillery ano yewura Maxwell Kofi Ghana. Na wone de wode kokobɔ na ama na adwumayɛfo ya wo mo ye adwuma e wo GIHOC ho. Sɛ adekye sɛ de organize labor ka sɛ wo mo de won kuku no won kaka egu fam no. Wo a ye adwuma wo GIHOC na wunnim so oba na bema. Na wo nso wo de wo ho bɛkɔ akɔdɔn wo mo no. Ene enwie nsa ma wachi se wo bagi wo kwa ba baje wakatua entem no wadi organized labor fo achi akwaje akatua wo kan we se ewom se de wono mo ka no hawo ha Ghana nyina de nanso GIHOC fo enyina benkum asa se nifa ye no nti wo mo ba beje adwumayo ensemi no okokotena union mo Repa FM ena obiebie so saa se GIHOC fo mu ti wo do pa ma adwuma wo do pa ma adwuma me se wo do pa ma adwuma kwa me meyi na di me yira me tie ka no
What a pack? What the could you pay? Be a labor loss or Ghana. Won't me man and Casa will strike before because case can buy it. What has it got to do with GIHOC? National consent, let it be national consent, but no GIHOC consent. A Ghana full education crew. Yes. And there are rules until be tiho. Now one ye none coin ya. No sorry I know or barbecue someone almost immediately tree. No pack. No more crowd go home we see a time. Messiahs are forming them in Cabia, minimum be a fiasem. Name me fiasem. Na sadia nkomo ye kan no obi se yetime doctor ebetime doctor tape kura enye yewura adwuma na ne kaye enwuma da ne wura no nete me ka se wo ahoma no so eja anwumre Sompa TV no nsia kase eboni ye mo adwuma wakwa abo mejo so na papa hu bi nam se o se GIHOC adwuma yefo de wonnim no obe se organize labor strike no obekọ bi no ubeyi na di no kura bi wom sa no kura wom ba na dear Ntina Wokasa, as answer because a illegal strike. Organized labor, dear no. Dear the money, well, you walk here, we organize my share. So, yes, yeah, no correct. You will share, maybe no master contract. I go contract and they say, to be D and she shall be sure, on by you are my almost see you are my as a mature worker. And yes, opera, I know you. Okay. And I'm there, me pet, and I may. It's a bit too long. Now, me know she share, maybe be remove also, Lao Johnson or Majuma. I didn't say Joso. Yura, Sadia Galamsey Kanka Yakwa, I say a gun and into your pagan. I'm fat, and me patrol about Galamsey Kanka. I don't quite any idea, Kosoa, a young prince or Ghana. Tap and prim and go for the idea, I call strike. Enti papa we yamfase we akokobo edikan so obi ekọ na ne wo kan bia wanti a no kura se obi na diampa don't try na to na dey open away no ya be no ya arrangement se obeba adwuma na we meet conditions and Galamsey nkan ho na eba ne sa enti amra de na me ka se be kan amra no na mi wura dwumei sade organized labor a wo mo so enim labor law yi na e ka se wono be ko strike you o ma men kokote ye anwumre ye de wase papa ene obi wanya eno ye wura maxo kofi dwuma GIHOC distilleries kofi Ghana no wo se wo mu se Ghana ne de ne din so na so se atuate we pa de etiamra nti se obi nim no ko obeyi na di ente sa wo momfa no kokoto abusanfo ye to akase no so yeguso ademu adwumayefo atuate ye nsensem ya ho ene eye ginesi a ekudo bi esi ewo ho mo be ka hye nso a na wotwe mu na beto dwa we kra de free enra eba ene beto dwa sa chechefo bi o mo kira de e Kumasi Technical University akane ye friend se Kumasi Polytechnic no ababonten ema wo mo ekokoba omo ede ema organize labor yi na omo se Nyankopon ya doma ya wado omo ko strike wo Galamsey hu ye se so mo yo madwene se omo ebetu sa na mo no a na etomra tiamra efise omo tu sa na mo no ana so omo de sakrata na ba bonten no onye Ghana adwumayefo nyina ena omo gi wo madwene ena omo nsusu ya ansa na omo ebetu sa na mo na wono mo etu no na sa Kumasi Technical Universities lecturers ni teachers ya wono mo eba bonten ede sa kokobo we ema organized labor ne Technical University Teachers Association of Ghana ku two tag no ya tese ekuo bata ne nyina ababonten kire se de omunuano mo a omo Kumasi Technical University ye no wonimu hwe omo ene omo ya adwene a enye yi yenko omo no so ye ne owura Samuel Jabes akafie enkodi nkomo na twetwefo pani de ema two tag koi opani majoy mejo so mejimedi se wo ho ye anwumre ye de rade ase na emra mu nuanom omo Kumasi Technical Universities binom ebetu sa na mo anti ana baton da CP enya dia yete we say ye ku mu no normally say obi pese oye bibisa na e say okache ni chapter chairman say sa adwun abayeti nti omodwen ho say but unfortunately I say
sana omoka ena aside that also in fact omo anka say omo kasama tutak but omo say concern organized labor in terms of omo bi say mu say omo free den union no omo say omo fi tutak ntenya de a no omo kasama tutak no enye omo no omo kasama tutak. Oh, okay. Now say e basa say ke be kan say nka mo susu tutak for say nka mfam ho because omo mu din wa asem ni mu ana. Umusa na your friends some of the media houses almost started almost see two taxi and in say ma yeah this enjoy eba bonte na unche mo odi ma ye kire se na nko se nko mo bo mo mpanimfo bi no mamane ewo ebi Akumasi Technical University wono mansa na se de omo ye no mo be ya wo makwakoye se basa na ke se wo matomo mra atomo nsese mo punishment bi a mo de be ma wo mu da chi bi ana. Okay, nti si ade ya ka che Kumasi for no say omo hwehwem omo no omo ntena fom na omo side answer action bi ayo omo ye de ama but ye jama Kumasi for say omo handles asem. Inti Yankopon ya domo a Thursday ya ebe ya wade eye organized labor nyina strike ya omo aka ho asem no mo two tag for de mo gina mo dika against Galamsey no. In fact, ye for so pa na ye musu ye constitutional ye ejuma no say ye be strike say na e was say ye fair congress nti ye fair congress a na ye tie efi chapter bia say omo tie efi omo members or na den omo ka nti eno na nyame ya adoma ochina ye be hia na yaka ho asem nti say omo asunya omo ka say oh ye nko join immediately a sana ye be no na se congress no so ma anyi antum amama nkwanko join ya mobede. In fact, as at now, from all indication, because one of the few unions I had the press release about September no more. Say your friend says I buy in China man solve this problem bandi Galamsey no ehun kauna ye koye demonstration nti ye koye sa dem ye bisa members no omo de omo adwen ba sa nti mejitum pa say your friends and netibia ye be join strike no na se mo join strike na mo members ni bi ya so den na se omo ameka mo ho ne mo anko strike no no mo ekọ adwuma mo be dey. Okay, nti constitution mu so ewo say ye betu ya handle omo nti no the once the point in say enye obia no budget tum say yenko strike but once I decision ni there e was say member bia ejiso nti ye nim say decision about there e was say member bia ejiso but we do so there to say yembre ni mo no say handle no ye be ni sa pepe mo be pam mo afriku ni mu ana oh any dey do what but chapter bia wo how am be handle. Okay. Nti do odi ya be yewe banya de ye be you be edi sisi ade yo opani ye da sepa ne wadaje no mra wanya ma yenwumre bibia ne ye be sa about yo I'm for General Secretary of the Technical University Teachers Association of Ghana opani Samuel Jabes Akefie ena ye ne no kokodi nkomoi Galamsey no ena ayere se jobu nsohwe e wo Ghana ebinom se wo mbekọ ebinom nso se wonom enko na 7-day Adventist Church SDA asafo wonom nso akasa teacher ne Northern Union for no wasofo Edward Nyako ene da wo ma no na sade choro no kan no wonom se choro no se yanko wiase afa na nyina nko kansempa no de obegie die yemo nasu na de wanye nie no se yamo wasu a ebebufo eno ena meka sei sofo kasa se no kwasem ni Galamsey na organize labor kasa wo mbekọ ho strike no wo mudiko esan se ene wonom asakira wadwen kura se ebo wo masu se nipa be se empemienu ni akire se afo ni nyina no onkonkoduru nsuo no ho na ya ateche nti unhu se udi ni nu atechim ana se wo ye ne se enam sa ya so ma se asafo no wonom bobo afode kakese pa wo mo de ye den a je se wo mo betu sutade kese a wo mbebo asu wo mu eno nso akwakofa ha foforo e de abra asafo no na se de sofo kire mu no wo de enti bimra. Galamsey has come to destroy all the water bodies.
So it's also affecting our baptism because previously we were baptizing in rivers, but nowadays all the water bodies are contaminated. Therefore, that has resulted for this church to build this baptistry so that all those who will be baptized and the pastors who will be officiating will not be contaminated. And no, and our software do nyako actually mono say you want me to nsuo no na nya say o mo de fish pond ne mo de bo asu say de beye na mercury akwa gu nsuo mu no wono ma e bo asu no how bi ankoka won na kampese akasofo osofo edu nyako Abzanfo yento ansem no so na yegusu a edemo yefam free Galamsey nkomo no ho ne yebekọ strike yenko strike na ye ne openimfo nya adwene a sesei no Ghana adwumayfo nyina adwene ba be yo montanta ebinimo chese strike no yankopon ya adoma ye wado mbeka ho no ma je aginam no o makọ ebi so chese emfaso bi ani so o mo ekọ strike no na nyem bia no Galamsey workers no o mo ye Ghana adwumayfo ni bia na ektese ensem na kwa epi ye ne de akire ye be fa to bia ne yemfa kamemo yento aso yemfa mo nkọ NABCO enkomum ne ne opani Dennis Opoku Katechie enkodi nkomo kane na oye president ya na oda NABCO trainees for ano entete a ye tete na nwumre ene se eye empenimfo betua NABCO trainees no wo mo esika na akamu mala wansi a nhihye aban no mo ye ne se nkejo mo ye adwuma no a bosome su bia be 700 Ghana de nekesi ya wide ama wunum sa ada wansi ya kusi se wo mo ebenya adwuma papa ba adwuma na se adwuma foforo bia som nekesi ya yiwo ede afrime bidi akem be bosome nkroni ebidi e bosome du ebidi e bosome du miensa ne du mienu nom a yentuetu omo ka omala wansi no emai na anoma bia wesagu ya som se empenifo akwakosi akodi ho nkomo a enche bia omo ebetu allowance no ede ama omo eye daben a ye ne Dennis Opoku Katechie edi nkomo na anu ya no na ye president eda NABCO fo nyina no Dennis majoy mejo sopa minia na ho ye erade adoma ho de wo na monso we erade adom ye so se na daben na mu kosi a eye NABCO CEO Dr. Ibrahim Anasi daben na mu kosi ano no meda se minia menche watiefo na wahwefo kasafide kafi so anwumre emfase da manyame minia enura na nyame ayadom NABCO trainees na ye leadership ye ne ye former CEO ye Dr. Ibrahim Anyas ekohia ekodidi enkomo bebre na enkomo ni nyina efa ye NABCO trainees ebinom a wo nsanka wo sika sebe kasi isu de nimsem nyina no monimsem meeting no nyame andom ye wiye no na sebe mpedi aha eni ji ani ahotoso aba na yebeka ya enche and His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana Obona Pro okoko pie other region and empanimfo bisa na nsema to just say obeye ya as Vice President of the Republic of Ghana, and if I'm for Edima MPP, NABCO for Sika, said the Akamono will push the Minister of Finance now, Muchia. And she appointed us in Yamia Domshebe, and Penifo Ama Yatia says, and Yamia Doma Enche Kianakin, and she be a normal Diego Aquam, be also Pucha Cano, Ababisi, and Untino. Leadership of NABCO trainees, yes, also named Penifo, the Komoko, a Quanya, the Befasua. Sebe payments ya eba bebe obia so ebenya de chefa enti shebe metimi a confirm monama assure ye Ghanaians titru ene minuanum NABCO trainees say onyame ya doma this week to next week ye NABCO portal no penifo me ya say enche omo eba bebie na sebe mpedi asa krata NABCO for the omuni madekra fe ne time sheet no ene ne dia dance ya sebe mpedi asa bebie do to ye se koye dwuma na fa somo man utimi ekokoye na wode ahye portal so na nyame ya doma validation no atimi ahye ase a nkoma ekodie die mi gidi se hwiebe bosumi dui enko na wiye die na aban atimi de wasi ayoyo pese wa clear areas bi e was within clear enti we ayasempa we ayasem de timo frame na emu enchiremu no eno no Dennis na how many months na keme bi chese 9 months bi chese 10 months bi krade yesi heal Ghana for krade omo de ne bi ne nam 13 months no ene ade how many months na kemu
Medasmania, yes. The number of months in India, which make us say vary. Me pese obi ati say NABCO trainees womutumi provide evidence say ampa omutumi ekwa adwuma koye said ye sepata with the first contract abani esai no sankrofo nyina de NABCO etua wo mu nyina ka na ye wo maako bi wo saa ye first 3 years contract ni mu a bribinti no trainees ni bi and dia dance say ampa month we me koye adwuma no de kakra ewu mu ho but no kra no panimfo ma yeti ase no ase onyame adom se wo ye NABCO training de se wutumi proof through line manager nyame adom a so saa areas ne care mu no ebeba na dodo na ejina extension after 3 years contract no aban hu se ho be hia se NABCO fu ana yenya adwuma no betimi asai aka adwuma mu na ye adwuma eno na ye calculate na ye 10 months 10 months no aban atimi atue ebinom de 1 ebinom de susu 2 sebi ye kapadia enka eke wo ho ye kakese ye be cover NABCO trainees bebre no de enka 8 to 9 months na roughly enka 10 months nti eno nyina no aye kosi hu nkonya onyame adom enam ye former CEO Dr. Ibrahim Anyans and the technical team and the team on our headquarters church near Mema yesu ye tumi pe ase bia po masibra mekasa fa kasa fidie kesi yesu na masere many adam na trainees say free sabi ko bia portal no benefit so mobile bibi enti wo asabi o time sheet wo upload you know and na wo dimirika ye bia no akọ upload na mo benefit say ye be na batches ye models ne dos nti nyina ye kase ye ecosystem no so a e be ha dwenti wo ho abon say wo benya text message say bia ko portal ne ko update wo niema wo e-switch so ho abasem ni nyina so ye kan wo benefit so agepene etie no asopem say nyame ya adoma wo be makwan ama e-switch problem bi ani pe bi anya no wo be say de wo be say update e-switch no say de be akatua ne ba betimi abatoten sebi impredia say nyina anim se mo fidi kase so empempi no mo kana pusem nti asem ya ba ya mo afre mi so mani ajepa nti esreni abompa ye gusu sempani for de osie be yo because koma ye kodi ye ne de enyin nyina na metumi aka na habre ene makwan na emu panimfo ene me bi o maka kire ne de nurses no yidi se hwiebe usome eduwe October month nkona wie ye no na de wo sefata bia sebi ingredients akokwa adwuma a wotumi proof ye so okwa adwuma no na aban atuanika Mate Dennis ma yana wase ne yemfa wonsia na megia di say sika ni nyina na wo mu tua nyese bia etua 3 months ne 4 months bi na kakra na kem me say ni nyina ai nkoma ye didi ye ni de ye gidi se ebe ye ni nyina enti ye penfo hwe kwan a omo befa so a omo ebe ye validation no no mahu se ni peku se ni do omo kase na afi aban afi ho nti yakoma idea ni de nyame ya doma be ye nyina yo Dennis mamena wase why mamena wase pa no adaja wanyama ye nwumre abuzafo Dennis opoku katachie eye na anu ya namku eku ni nyina no yo mo president ana de ye tete no eje itumra na ya kiresi nti no se ye bonu punum na ya wonchechiri mu se no kre de ye tete ye ne sa ne tia na eno wo chese no kre ebi free industry ko namku fo ni nyina eje hombeti asem de kakra Say aba ye beto ne December ne de etoso nson no obohu se wote hwa wo mfikyire na ka bia begina na nnwom tua so na wo mo bo amanyoku bi nnwom saa ebi ho ye binom ahi ebi nso na ye bi mo de na framantamu movement for change ala kwajo kire manten ne de ekokopi ho na saa bre no na yewra hopes na doye ene dim na ho na wo kwa bia nsem bi so e de a kire wo no ma wo framantamu echese na no pa UNESCO fu abobo ba bia nsrahwe wo na wo bobo ewo abibrem ha no wabobo ese aduana nsia ewie no wo se Ghana nkwa wo aduasa mienu na obusa se ena ohia ye nsa no esanse ba bia ye nsrahwe na no omude ye wo ho yie ama wo man no sesei Ghana ba bia wo mokokọ hwehwe wo mo esa so kura agi bibi tu akire na enso kama ese Ghana de ye huna mane ba bi mpo ansrahwe bia no wo no kwan papa wo mde beko ho na ye bibia wo ho dwodwa ansa wakwa akwura enti wodidi di sa nkomo nyina no wo chese yewra ala nkoyo kiremante so wo ba sa nhihye nyina kanedie ho egu apono so wo ba ye ne yie ama yetimi afa akwansere ho na yedidie
eno achi no nkronkuma mu ma nso wo ba be hye wo mo den ahye won kana pa ma wo nya bibia bo abosuom se de be na wo mo nso beboa na wo mai ne nchichireye atimi akọ anim. Land has promised in the GTP that is going to make sure his government will give about 50% women allocation in his government. He promised that about 60% of the government will be youth. And then that youth, 60%, 50% will be women. So you could see the vision for women and this GTP thing. Alan is not going to play with that. We all know him. When he says this, he will do it. So for that one, we know the affirmative action bill has been passed and all those kind of things. Alan is going to make sure it works. He is not going to say, oh, I don't know. Every government will say, oh, we'll give women. When they come there, the highest will be somewhere 13%. It will not even cross 20% and all that. We'll make sure we do that. Are you getting it? If we had the way, look at parliament like this. Women are always losing. Like, why can't we make a system that, okay, if you win as a woman, this constituency, both parties, your stronghold, you allocate some of the constituencies for women. Oh. And no, Ira Hobson Adoya, wano, penimpa, waben, Ira Alan Koyocheramantin movement for change, the campaign moon watcher say, now by bar, Afafantono, said ye be a mobunu de modidi, na ma, Mudamu Democrat, Mubom Paya, Momobi, said the Bena, Ira line, obit miaba. Abza for yan twas yeguso ademu amanyo semo se wo kan wonsa ko no se nanu munsia akanefu be eduosia 60 days to pepe na Ghana for yehwe ekokrumuti ho hwiata kan yensa ko no se nanu munsia akwakoto abadete baboso de to so eye ensu no mu na abato a yekui yese amanyuku ne de omani abedi o tituru no mo pe president edie no we nam bonkum we nam difa we nam mfimfin ne gina ye tone a omo eto mo nsam de akire Ghana ma de hyese beye na ebeto yakoma so ato yakomam na yakwakoto manu kyese ama omo so so tima tabiri mano se tabirinwa na Ghana e ba pani otoso mienu ma me Samira Baumi ase e mo kase wo de aprobaba be pia santemantema se ya wo bontoa aton ensem agani kunu nsem a wo keken wono so na ntim na yesi wo chiechire mu kire ma no ya ma no so de omo so ade mu a ya na edin se beji egu ma no mo na de ekosa de basa ya akwako bibibi na wonamu akwako pia offense South abato mpeso ya so ama offense abofo dwom ena kese otisi ho no mu a ene onamu nyina na obusa ko bibo no otoko bi no otobode no otoko ntomire kese ene de campaigners woni nsese ka kire wonamu ena wasre adehia ewo offense South abato mpeso ya so titiru ani zongufo no se so mo hwenwuma ni kunu aye ede ama wo mu a na kese ni kwa so mo dwene ho mienu Yakopon ya dom a December bosom de to so abatu no mu wo mo nkoto no bum emfa ni kunu na ni kunu medi o maye ni mu emfa yenkobo hye asase ne so ma me Samira Baumia ne nsemo de to ywa kakrani. Jobs for the people of Ghana. No, say inshallah, Yakopon na dom na mo so mo to abana se ne fata e de mana. Oba, be training 1 million youth in digital jobs. Mr. Digital, also the 1 million digital jobs ever. Now, me say, aye denya, Offensive South 1 million no mo chefa ewo mo. Oba ko mo so mo chefa ewo mo. Our house why then? Obi do our house why then? MPP a trezo ngone kremo for dosronko. MPP a sheye ni monyam. Na yeso yentresa ye dodo ye ho. Senior MPP chairman kayo o say MPP Christopher Ayakrado say omo betu aba e di ama Dr. Baumi na yeso ye kande. Esa so wa hu ne woni mu. Ogwa hu so be ya man penyin papa e di aboye. Na baby His Excellency na do danko Ekufuado
Edgana bedroom, ye hear Obia or no so, a barbe pejemo, I get to my day, Selicano, on a doctor, Mahmoud Baumia. Or the Yama be bread, Brian Ewagana. On the Ocean, Obi Pierre benefiting, send a free education about Obia home for one. Abuzanfo nti we ye ayema me Samira Baumia Ghana ye ba pani a wotoso mienu na yete ne nke sie na mo kase ogusu eto aprobo no so wasantemantem sei na titire ni de ma NPP amanyoko e wasantemantem sei eye ura Bernard Ntwibus yako a dodo na sarma ne se chema wuntumi ejo no so pro ne minimu kakra 208 Leuna Mahama omu wini ni ya fia pa ana teacher trainee allowance ye tamu ana teacher trainee allowance ye tamu nurse for ye tamu ana ma omu bomu pasu ye tamu ma ko jubilee house no na bi do jubilee house no Leuna Mahama onya ni bibia wo ho adia Mahama pasu ya amesa ayo free education Nana Kufado, any Baumia Diabano, I know no person no about the gym. I don't know person no about the gym. Now, Epiana we are listening. Epiana won't to Abada. Epiana Bibi away. Epiana Sabi away. Eti won't to Abama and Pipina. Naso, I am Pipia. Lewa Baumia Pua. Agufado ba edifie education ba ye ayadia ubaba aku umamienu umamiensa umanai atienya ofasro awo free education no Abuzanfo nti we ye aye titire ni de man pipi amanyoko wa santemantama se ura Bernard Ntwibus yakon ya dodo na sarma ne se chema wuntumi ne yete ne nka no na no si ya na NPP mrasebe dwani obo mrasebe gefi ma de hia ewo offense south abaton pesia so onabo oseya wo poku wono so esra de hie no se so Sompa wode asum wo mu no we no eye eni yade na nye yefun yade a omo nyina ni tue bi no omo enhye ni monyam no mo enhye Dr. Alhaji Mahmoud Baumia esoso ni monyam abra afia bato no motu no boom e de ama Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ene MPP amanyoko no ene oba that our for mine, offense for mine, and they said, Ramia Duma, 7th December, the black of Twaba. I said, baby, Americano. Eura Baumia, Eura Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. Mabeni kakra na mehunu nyama wadi agu pemu ni bold solutions wadi agu pemu na me se offense mind me saga na mind say hu Dr. Mobo na yamfa o mind and shenza the mind shenza efie na ya ebi animu yanyina be hu senya oba transform o mind afa what to buy baby send your Singapore for fire almost the tree on my mind send your Malaysia for fire almost the tree on my mind amamaya almost 2 points in and I got about Baumia what about Oceania and what the manifesto well we not going okay manifesto and all the local solutions whatever Abuzanfo nti we ye aye mrasebe dwani owo mrasebe je fie ma de hie wo offense south abaton pesia so onabo oseya wo poku ena yete ne nke nyina aye ma me Samira Baumia na proper wode ababe pia santemantema se ye ne okọ offense south abaton pesia so ena sansem we nyina epiepie ehonomom ye nyina we so ne ye na ye ho nkompensio kakra emobo emra ye ba ensem ne pinu akachi ne ye koi ne ye ka mo se 21st clinic ye sciatica expert ya sciatica ntini no etwetwenwo na etutu wo no a wadwene ye so bi na ato aduro na obi na bodua no bi na de wakọ aduro so no enye aduro bia no bi ato wo ena enye aduro bia no bi de wakọ so na enye duabo bia abusiafo yade a
bia ye fe ne sciatica ni bi na ye osa no eye intiri no efiri usisim fa oto ase fa osrem e fa onan kokum fa onan tudi kosu na mpo no so no etimi twetwewa medu ba bia etimi ka oto fom te se stroke a ye se oje ho ba bia enye eno na 21st clinic fo abinimu a omo nuru wo mfidie wo doctors ye nimdifo a yetu ase edi amawo Ghana fa na nyina ye honom Kumasi we share overseas Alpha Radio nche honom a frayen 0540 311 cool capsules e wo dwaso Food and Drugs Authority age ediatum koko no de afifiri wani ase ne afifiri woto de afifiri wasum de afifiri wo minim de afifiri wo ba bia koko aduro tatashe e 3 cool capsules a Food and Drugs Authority mpedifo age atum ko e onuma duro we susu abema eyi usisi mu sade ne usisi mu ankra nyina e ma moja ne timi ko up and down correct e ma asoso no duro mpamu a abiba down abiba up uye bi se meme nyina munyam kama pa Food and Drugs Authority ajatum se ne meka ye no okọ pharmacy shops and drug stores ahodo no a enye na e ho no 0546 1071 07 Mizone 5G drink no eguso aye bobo ya weekend ye kwa yie ye kwa party ye kwa outdooring ye kwa chili ye ne ade no no Mizone hu se drink ne ye correct na mo so eja hangover sembe mu ne wa brebre no ne ade no bo 5G no a vimbi e de maw ne energy bia e de maw de ye adwuma no e bra adwene ne ntiase so open 11 open dodo atu akwa akotone a for 0246270221 0246270221 Express Group Adama entem kwaso ye de wo etu kwan ye deni ye honam se opese okwa broche kosua de se okwa ye adwuma se okotena ho fa bibia be Express Group nsa ne emfa wonko ma be na opese okoso se ye Canada ye US ye UK Australia New Zealand Germany nom France Italy Belgium ma bia opese okoso bia Togo kra opese okwa fabra na yenye ho nkrata sem nyina mfa ma Express Group no Kumasi Asafu Labor Runabout ye honomo o Accra your Kaneshi First Light tema so no community 18 la shibi golf filling station in che honomo so no yebutu honomo friend any among come telephone number see so 0249 000448 0249 000448 abusia for afia so bia kabosume be mienu miensa na afi no ekwa wieye ebase yebusa se janka obedi die burunya no ya na janka wodi die janka hye die janka nom die hwan na ekọ kata kunani no na deja so eno nti na benfie miensa die afi na ekwa wieye se ya Sompa FM no Sompa TV ye bamo na so ye besere mo se wanya ma onua ne che se wanya ma no susu o se hwan na aye bibi ama no awurade a wan hye na nam ye ne awurade nko apam wo saade wi ho se awurade mi firi mi hiam na ma janka bi asere mi firi mi hiam na ma kata kunani bi adeja so na mempaye ne bi adwuma papa mempaye ne akwantu mempaye ne kunu mempaye ne yere mempaye ne ba chese de mempaye ne adwuma ne awurade nko eye apam wo saa na mo we ho na ehu se awurade be ye awurade ama ne masoso aye emma de uwo bia se ye nkwala no maduane wo montade emu anwa tibibi bia wo de makwala na ni eka entuma ena kurani bi pese o de kata na de jaso a obetimi de aba me ye de ama wunum anansa wo de ba bia wo bia pese o ye de sika na de ba ene muba mani ni ade ade jutumi sende se ye Vodafone se friend se Telecel ene MTN ne network bia utimi sende fafa 0598559802 so 0598559802 so edi ebeba ye tara one media na say Blessed Foster twagum na yemfa enkomanya nka no mo so omo ensresre kakra ebusafo ye nyina we so na ye na home practice ya ye ba pia kachiri besa so de pim so bio first clinic ye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem woje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa
diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hienyi pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san yedru FD ahwehwe san kratu mu agiatum hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina mebeko men krata krani hey ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otedi musa no oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada US Australia UK and Germany say a tour na say visiting so Express Group do be call Dubai Canada US Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 0544 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. TV Emma Aketiapa enokre Emma Aketiapa na yadam asenso amamakwa ade ba Sompa television enwumre no nsia kase so yentoa so na yenwura pomudemu dwumade kase bi akoso o mankra so afa no south west ho ba bia ebenezo osu ansa ebutuo na wadi akire nso ne nyina ye Emma wonom apomuden na sa dwumade eyeku a wonom ahyeda atie mfinhia nwotwini afi no wo makwa akopa ho ntema se de be no mbetimi abo ho bande afiri enemu yade ho na wato ne din say women health to wealth na chese Emma pomuden se tie ekoyedie mu na ehon komo no wo mo chese nhwemu a waye na ada adi ni se wono ma asi onyinta so mfinhia be se dunsia ekosi adunu nan no fa kese na nhwemu a wo mo ye chese enemu yade ehhehye dodo na ho ebi ye mema na ebi nso ye mma na afa mema no gina ho ase wono mo do so sene mba no mpo na wo mo nkyerɛkyerɛ se
sɛ yɛtumi di mhyehyɛe so na yɛbɔ yɛn ho ban ɛwɔ ɛnnaeɛ mu a sɛ tie bia yadeɛ no fa deɛ yato de ato agu na ɛhɔ na Dr. Rubin wɔno ɛnetua no sɛ Chief Executive Officer wɔkyerɛkyerɛ sɛdeɛ yɛsika women to health no koraa no deɛ ɛkyerɛ pɔtee ɛne deɛ nti a wɔnom ɛka ne saa na sɛ wɔyɛ nkyerɛkyerɛ ne nti a yɛyɛ saa condom campaign yi ɛyɛ neɛ yɛhu ɛwɔ yɛ ayarasabea ahoroɔ yɛde akontabuo bi ma yɛ ɛkyerɛ sɛ yɛn women's health wealth screening a yɛ screening no yɛhu sɛ ɛma bebree ɛna wɔnom wɔ ɛnam nyarewa na saa ɛnam nyarewa no ɛyɛ kwan baako pɛ ɛna ɛnam so a ɔbaa bɛtumi ɛnyɛ saa yare yi ɛyɛ bɛrima ɛna ɔbaa ɛhyia mu nti yɛhu sɛ ɛbɛtumi abɔ timamufoɔ ho ban ɛfiri ɛnam nyarewa ɛne nsusanso a ɛde ɛbrɛ nnipa mpo waware ɛne ɔhaw a ɛde ba no gye sɛ ɛyɛ adeɛ titiri baako ɛne ne condom ko ara ne adeɛ ɛtumi yɛbɔ ɛnam nyarewa ɛho ɛban ɛno nti ɛna ɛma yɛdi saa nhyehyɛ yi esi yɛni so a yɛhyia amanfoɔ ɛne de yi ɛno ɛna Dr. Rubin Bezra akyerɛkyerɛ mu no na ewie ya na gyase hena ɔwɔ mankra so na manu bɛkwen ɛnso ɛkyerɛ sɛ nɔkwasɛm ni sɛ ba apɔmuden paa tituru ɛne ɛma deɛ no a yɛtumi bɔ ɛho ban ɛde firi saa nhyehyɛ ho a ɛbɛboa yɛn papaapa na mu nkyerɛkyerɛ no ma wɔn mfa nyina bɔnten ko wɔn mfa nwura school ahodoɔ nyinaa mu secondary school for ɛma ne mɛma ɔmo de ɔmo ba adwuma di yas ɔmo bɛkasa akyerɛ ɔmo na neɛ nananom nso yɛka no sɛ saa bere yɛ berɛ a sɛde yɛbɔ yɛ mmɔfra no ho ban mmarima ne mmaa no yɛbɔ mo ho ban yɛbɔ mo ban akɔ akɔsi sɛ mpirɛwanyinsa anaa school nkwalaa ɔmo ba kɔfa ɛnam yare titiriw ɛno nti na nɛ ɔmo baeɛ na yɛn nso yɛne ɔmo bɛbɛhyiaeɛ na yɛtu ɔmo na yɛtu mɔmɔ ne fo na yɛtu ɔkra nso ɛmaa no titiriw bisɛ ɛmaa no na sɛde ɔmo no ɛwɔ asodie sɛ bɛrima bi koraa bɛtumi adaadaa no na wakɔ akɔfa no bɛrima yi ba bɛfa wɔ yi wonim yare a ɛwɔ bɛrima yi so bonwa sɛ na wadaadaa o sɛ okuta fon sɛ okuta biribi saa na ɔde adaadaa no wafa wɔkyerɛ bi na ɔde yare ama wo ɛno ɛyɛ gyasehena ɔwɔ mankra so na manu bɛkwen ɛna yɛte sɛ ɔde afutu etwa toɔ ɛma no abusanfo yi nyina wɔ iso na anwumere de ɛbɔbɔ no de babɛsom no yɛmfa mu nsi ase ne yɛnsɔre ɛma mo nkae bɔ kakra mo de aba bɛdan ne yɛmfa nto asoma mo tewansa na kofuri ne napamfo asaso asom ɛde asɛm mpeni padwumadie aba kukua ya Grace Buzi ɛne akɔso ya somua ne dɔmo a ɛwɔ Sompa FM ne Sompa TV newsroom ne taye chema anwumere bia wo bia no yɛtimi ba yɛ babɛsom mo